Obrumankoma Odapagyan Osne chini abua ewie adofonum mepamocho ya yemu bebre etaite saa enwum ya ye bochiremu yi me ba be kama bokosem bi saa bakosem yi yemu bebre entida ye ba besua abakosem kakra afa Mfantse man ho menimiso obo ade ya daroma mo ho ye se mo bekaya ebra ye kan aseibu amanfi abakosem no ema nipa dodo nara ehu se na abranti oye tintin gramo no oye giant na onimi se Obrumankoma Odapagyan ene Oson no omo ye saa nkrofo yi bi eseso saa nkrofo yi ase ene ye Mfantefo Obrumankoma Odapagyan Oson adofonum saa nkrofo miensa wi eye den na yebenya omo ye mai Ghana mu ema omutimi ba be chichire Mfantefo abusue moma yen hyase emrantie tintin gramo miensa bi eba be pie ye mai Ghana asase so na wonum de edom anane nam na saa domi omo ba besue biaye bia ye frɛ honum kraku na na me ne wo kasei ye frɛ honum techiman saa nipakui na wonum ye akanfo edrumre bi oye se wobeti won ho ema woto saa nkrofo edin se fa tew chese efa ate won ho no wonum pe asumdue eni asase papa atena so Obrumankoma Odapagyan eni Oson won na odi saa nkrofo yanim se wode omo etubata ebra wonum ba no wode nipakui eba betwa mu wo adanse na wonum efemu a eba bepie asen wotoa wona kwantu so eba beto asuopra sabre no na asuopra enye nsuo bi keke na ye nsuo a esu yie paara na emom kra no se wobetwa woni ani anase honhom bi a ene amamre bi a wobɛyɛ a na wontimi ntwa odofo eye den na omutwa sansuo yi na wonim se Mfantefo nso wo wonum nyame a na obo won ho ban awanwade a ekɔɔso wo sansuo yi ho no esewani ensa oka kire kra na wonim se saa nkrofo miensa wei emu mienu ewu wɔ kwan mu odofo Mfantefo eba bedru asase ne so no ehefa na wonum di kan esueye ofa etoso mienu no yebesua niema bebre semikasati obi biara momfa nkyeme semano nso efumo mikasemu a na modi akyeme me pauchew me YouTube link no eda me profile ne so eya no aboso no subscribe ama me wati eda foforo me de ntoaso ebebrem bye bye.